Nna ne papa yɛ Minister of Agric. GE Sam n'ekyir ba no maame ma mbofra no Justina Sam. Na awo bɛka dɛ ofi North na ɔnnkyerɛ ne papa kor a ɔwoo no, ne maame kor a ɔwoo no. Sɛ Mahama awo a na minyim, ɔnnkyerɛ me no ho adeɛ, sika dodow na ɔde gyee no, ɔnnkyerɛ me. M'enyiwa aber o. Na aber mawo me ba, awo bɛka kyerɛ no dɛ yɛmba bi a, nna Abusuafoɔ nti wei yɛ ɛyɛ Professor Jenano Opoku Agyeman abusua a ɛwɔ apataa no ne yɛtee wɔn mo nkɛne no akyiri ɛna NDC amanyɔkuo mpanimfoɔ ɛwɔ Commended ne Aguafo Ebirem aba Na mesi. Wontumi kasa na ɔkɛɛ no hɛn KE NDC yehu dɛ nyansa nnyim. Siantsir nye dɛ sɛ ɛka dɛ yɛn maame ofi North a nna ɔpɛ dɛ ɔka kyerɛ Ghana mbasiafo dɛ sɛ efi North a awɔnnyɛ nyimpa. Nanso sɛ maame no ofi North po a hɛn NDC fo yɛpɛ no. Ɔno ntsi yɛserɛ Northfo na Ghanafo mbasiafo nyina dɛ wɔntow aba wɔmfa mma Professor Jane Nana Opoku Agyemang. Ɔno nye NDC na ɔkyena sɛ wo so efi North o, sɛ efi South o, Sɛ efi West o, sɛ efi East o, na eyɛ basia a, wɔbɔ wo dzin a etum ebegyina. Na ma ɔyɛ yaw nye dɛ, sɛbe wonntumi nala ne presidential candidate ofi North, yer kese ala, Doctor Mahamudu Bawumia, ɔyɛ Vice President, ne yer ofi North, ɔyɛ Second Lady. Megye dzi dɛ oye. Ntsi sɛ Nana Jane ɔyɛ Fantseni na sɛ ɔse ɔyɛ North a, yɛpɛ. Ma papa no ɔaka no, yɛgyina ano tsie. North mbasiafo nyina wɔntow aba ma hɛn. Ehu dɛ Samira no a ɔyɛ North-nyi a ɔyɛ Second Lady no, hɔn ara NPP-fo no wɔmmpɛ no. Abusuafoɔ nti wei yɛ chairman ma NDC amanyɔkuo no wɔ Commended ne Aguafo Ebirim abatɔ mpɛsoa so yɛ Wura John Kwaku no yɛtee ne nka no. Ɛno akyire ɛmaa a ɛwɔ Commenda ne mfimfini mantam mu nso so no de nkra wei ma ne chairman wontumi. Ntumi. Asɛm no a ɔkae no, yɛnte yɛn ho ase korakorakorakora wɔ Commenda ha. Yɛn maame baatan pa, yenyim ne maame Antaa Aba a biara nyim dɛ kurom ha na ofi. Ɔbɛka dɛm asɛm yi ato no do, na ɔnnyɛ hɛn yaw mpo dɛ ɔka dɛ Mahama ɔnye no yɛ awɔdzen. Ɔno na ohia hɛn kɛse. Dɛm asɛm no a ɔaka no, ɔntwe nsan na ɔmbra mmɛpa kyɛw ma Ghanaman nyina wɔntse dɛ asɛm a ɔkae no, ɔannka no yie. Ɔno beebi a yɛnam biara, yebotwuw no adze. Kyɛ mehu ntumi ɔpɛ dɛ ne kumanafo enyi nda agor. Sɛ Kumasi a hɔn nsa kasa ntu no fo a, ndɛ yerutu no fo ankasa. Dɛ ɔnhyira no kasa yie. Sɛ dɛm ara na ededa Kumasi ɔkɔ na ndaakye minya ama kumanafo hɛn nsa ano. Ɔse Mahama ane no anɔtwe mpena dɛ ɔyɛ no w'ade ma na ɔma ɔmaka na yehu no yetumi agye anso hɛn sika wɔ no hɔ na wontumi ɔkasa yɛ ɔndwen ho. Ɔntumi nala ne maame ne gyaade biara nni kɔmɛnda ha ana ɔnim. Abusuafoɔ mo kyerɛ sɛ kyɛ ma wontumi ne maame kwansɛn BNC Central Region no ɔno naba abɛkyerɛ baabi a Professor Gyina Nopu Kwajima wofiri ɛno ɛna ama wɔn ani abere saa no ne nyinaa ɛyɛ Professor Gyina Nopu Kwajima n'abusua ɛna ɛto ɛyɛ kyɛ ma wontumi nkra sɛ na wɔtwe na wɔde ama noɔ nsɛm a ɔkekan no wɔmɛtwe nsan na ɔmpa kyɛw yɛtoa so na yɛde ma akɔ ɔpɛne Gabi Asare ɔkyere dako n'atenaeɛ, na ɔde ato dwa sɛ dumsɔ-dumsɔ a ɛnnɛ yɛrehunu no, wɔdwene ho a wɔnte aseɛ. Ɔfiri sɛ biribi hyɛ baabi a mpanimfoɔ na wɔhwɛ yɛ Ghana yɛn wɔn ho nsɛnsɛm ho no, wɔn mmɛsekyere nka nkyerɛ yɛn. Ɛno na ama no akɔ akɔwie saa. Ɔpanin Gabi Asare Kyere-Darko ne Facebook na ɔkɔtena soɔ de saa nsɛm wei totototo so na ɔkyerɛ sɛ seesei Ghana no, ɛba no sɛ Ɛyɛ se ɛyɛ IPP sika a yɛde wuo no mu a, kyɛ sɛ aban ɔtua bi paa. Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo aban wei atete ka no pii no ara de afiri hɔnom. Saa berɛ no a na ɛka no so no a na aban nni kaprɛ a wɔde rema wuo no mu koraa no, wɔn anunum wɔn generator akɛseɛ no na ɛnyɛ nna a ebia ɛka no koraa no wɔatua a. ama no aka bɛɛ fa no ɛna ɔmo kɔ akɔdundum no. Ɛno akyire obisa sɛ Akosombo no nso so ɛyɛ we na awe anaa, anaasɛ bui no we na aweɛ ɛna nkanea ne ba bɛdundum biribi tɛ baabi a wɔn de ofi sɛ nnipa binom yɛ a wɔn mpɛ ma mpanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo amammuo yi ɛyie ɛne NPP aban yie ɛna wɔn tɛ baabi a wɔn ɛboa paa akɔ akɔ keka biribi ɛsi ani ɛna nam so ama saa adeɛ wei ɛkɔ so no. Ɔse sɛ wohwɛ sɛneɛ nneɛma ɛsi ɛteɛ seesei a, ɔman Ghana yɛbɛka ne sɛ yɛwɔ ne neɛ ho nsɛnsɛm deɛ, ɛnka ɛgyina brane paa, ɛnka ɛgyina yi a ɛnka wonhia sɛ ɔman no ɛnɛ yɛn kanea ɛbɛdundum saa. Ɔse wɔne amanfoɔ nya adwene sɛ yɛbɛba abɔnten na ɛyɛ yɛde aba bɛto ECG foɔ anim sɛ yɛmfa timetable dum sɔ timetable mmra. Wɔse biribiara nsii ɛna biribiara nso so nkɔka hwee ɛna nkanea no aba abɛdum, nti ECG ɛne Energy Ministry no ɛna biem nso so no atenaeɛ atenaeɛ ahodoɔ a wɔhwɛ Ghana yɛawɔ ne neɛ ho nsɛnsɛm no, wɔn mmra bɔnten na wɔn mɛkyerɛ nsɛm mu yie nkyerɛ Ghanafoɔ no. Deɛ ofiri sɛ biribi ayera baabi, biribi akɔka biribi ɛna akɔ akɔfa wei no mu nyinaa ba. Wei ɛyɛ ɔpanin Gabby Asare Otchere-Darko ne nsɛm a wɔde ɛma ne ɛyɛ Ghanafoɔ Easter Friday yi. Yɛtoa so. Ɛnora na yɛwura John Kuma ne na wɔtwe da ɛba soɔ na ɔyɛ mmarahyɛbadwani a na ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie mu adehye a ɛwɔ adwo so abatɔ mpasua so no akorɔ no a na ɔsa so yɛ soafoɔ abɛdi akyire a ɔman yi yɛsi kasɛm no ne ntotoeɛ na ɔhwɛ soɔ. Na ɔpanin John Kuma no a wɔtwe da nnura no na ɛsɛ w'ani nsɛ sɛ yɛka kyerɛ wɔ mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo bɛtena ase busuapanin ɛbɛhwɛe ɛma ntotoeɛ nyinaa kɔ so. Vice President Dr Alhaji Mahmood Bawumia ɛne ne yere maame Samira Bawumia nyinaa ɛba bɛtena ase. Atenaeɛ ɛhwɛ sikasɛm no ne ntotoeɛ soɔ minister ɔda no, Dr Mohammed Amin Adams, Finance Minister yɛnya no foforɔ, wɔno nso so ɛbɛtena ase ɛbɛsu ne nua no. Ɛna Owura John Kuma ne former boss Ken Ofori-Atta, ɔno nso so ɛbaeɛ ɛbɛtena ase ɛbɛsu ne biaa. Na abusua abusua ɛtena aseɛ ebubu na ɛkeka nneɛma si ani no, wɔn ɛkyɛ sɛ ɔdomfoɔ yɛ adom a May bosomi a yɛrekɔ akɔwura mu no ne da ɛtɔ so 18, 18th May, saa da no ɛna Owura John Kuma yɛde no ɛbɛto mpam ɛwɔ ɛyɛ Asantemantam ase yi. Na Owura Ken Ofori-Atta a na kyɛ sɛ ɛyɛ Owura John Kuma ɛyɛ n'abɛdi akyire, ɔne no yɛ adwuma a yɛ afofia ntoata wadware aba mu yi, ɛnora na wɔtwe da no na ɔwɔ aseɛ na nsɛm a ɔka fa ne nua kuma John Kuma ho no, abusua yi ntie kakra. Abusua obiara sisi saa bere yi wɔde wɔ saa bɛbɔ do. So ɛno deɛ sɛ ɛne aborɔfo bɛka no weak weak knees a kyerɛ sɛ wontumi gyina hɔ, nti ase na wokoma nti no na ɛyɛ, it was hard to believe sɛ ampa. Nti wobisa bisa bisa, ɔsɛ yi o saa na nti, but Onyame ɔno ara na ɔde nti yɛn nso sɛnea wagya yɛn no, yɛnhwɛ sɛnea ɛbɛyɛ a mmɔfra no ne yerenom no yɛbɛso. Ama adɔfo no deɛ ɛne ɛyɛ funu asɛm ɛda a a yɛde bɛyi party ne president yɛwura ho asɛm. Lɔya John Akɔdua Kumaa ɛsɛ sɛ biribiara yɛyɛ no deɛ yɛsie no ɛyɛ 18th of May yɛbu nea John yɛɛyɛ. 2024. Abusuafoɔ, nti ɔdomfoɔ yɛ adom a May bosome ne dɛ ɛtɔ so 18, 18th May afe yi a ɛna yɛwura John Kuma, mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie mu adehyɛ ɛwɔ dwo so ɔbatɔ mpɛsoa so yɛ ana ɔsa so yɛ soafoɔ bɛdi akyire a ɔman yi sikasɛm na ɔhwɛ soɔ mpɛ abusuafoɔ ɛde ne bɛto mpam adɔfoɔ akɔhwɛ n'ani akyi akɔ akɔsu agyam no. Yɛma abusua nyinaa yɛakɔ ɛma adɔfoɔ nyinaa soso no hyɛde. Yɛntoa so. Na Interior Minister ɔpɛne Henry Quartey ɛna wobɛka hyɛ no nso a Wukuada no adeɛ bɛkye yawada ɛne nne fie yi mbɛka Wukuada no kora awia ɛna yɛde bɛto mu anim sɛ apolisifoɔ bi a IGP asoma wɔn nom sɛ ɔmo nkɔ Kwawu ɔne tua sɛ Easter yi nyinaa obi ade n'ani ɛkyerɛ Kwawu na ɛyɛ ne yɛ na yɛayɛ yɛadwene sɛ kwan bi aso yɛdeɛ yɛnkɔ Kwawu, yɛbɛkɔ Safari Gardens. Na ɛyi Kwawu no amanfoɔ kɔ no sɛ nipa no kɔbɔ pe so saa no a bɔne wɔ mu a bɔne wɔ mu tirim a ɔmo ba bɛdi bɔne kyɛ sɛ nea ɔno soso no ɔbɛfa borɔnya ho aba bɛwe krakase baabi a Nyankopɔn bɔ na mpɛsie no. kwan biara so bonsam ba bɛtoto no mɔmɔne ne ne kɔɔ bi wɔ hɔnom. Nti IGP ne ne dɔm ɛsoma apolisifoɔ sɛ wɔn nkɔ na wɔn nkɔyere bambom ɛwɔ Kwawu ɛne Obo ne ne mpɔtam nyinaa, kɔyere bambom. Na apolisifoɔ nam kwan mu a wɔn korɔ no na wɔn konya accident ɛwɔ kuro bi a yɛfrɛ no sɛ Kyekyewɛre yɛ a ɛbɛn ɛyɛ Suhum ne ne mpɔtam hɔ nom. Ama abusua wɔn ɛkaa na wɔn de nam no, yɛsi sɛ ne ebubu fa soɔ no, apolisifoɔ na wɔn gu kaa anim no nyinaa efifiri gu yi. Ɛma yɛbɛka ne sɛ wɔn a wɔn gu kaa anim no deɛ, dodoɔ no ayɛ Nyame ɛdea, ɛma baako ɛna ntete ɛkyerɛ sɛ opiraeɛ a na ɔda ayasabea. Na ɛnra Interior Minister ɛne IGP ɛne mpanimfoɔ kɔɔeɛ a ɛyɛ General Constable Samuel Jude Kofi, wɔn ɛkɔɔyɛ ɛkɔkɔhwɛ noɔ ɛwɔ ɛyɛ Nkrapompone mantam mu, ɛkɔbɔ mpaeɛ soso ɛde maa noɔ sɛ Otwedeɛ mpo Nyankrompɔn no ɔsa yadeɛ ma dɔktafoɔ gye ho sika die no, ɔmfa n'ayaresa tumi no ɛnka ɛyɛ police officer yi a na ɔnam kwan so ɛkɔ akɔsom ne man a ɔkɔhyia nkwanhyia yɛ a sesei wɔda ayasabea Police Hospital ɛwɔ Nkrapompone mantam mu yɛ a dɔktafoɔ pɛ ne nkwade ama noɔ no. Officers efirifiri mu soso no, ɛyɛ mpanimfoɔ akɔ akɔma abusua, mmaa ne adɔfoɔ, yɛakɔ akɔkyekye wɔn mu werɛ. Nti wei yɛ mmerɛ a na IGP ne Interior Minister ne apolisifoɔ mpanimfoɔ akɔ ɛyɛ police hospital hɔnom na General Constable Samuel Jude Kofi a wɔpiraeɛ no, wɔn ɛkɔ akɔhwɛ no, akɔkyekyere ne werɛ, abɔ mpayɛ ɛde ama no. Asɛm yi, abusuafoɔ, yɛ ne di akyire de bɛfira to biara no, yɛmfa nkame mu. Yɛgu so ade mu wɔ Easter nim na ɔsɔfo panin a wɔda Emmanuel Methodist Church ano yɛ wɔ Soame, Very Reverend Samuel Agye Boafo, ɛna ɔde afutuo ma Kristofoɔ sɛ Easter no a yɛ a ne yɛka no, ɛnyɛ nsa wie o, ɛna ɛnyɛ anigye ne party party ɛne mekɔdidi anom nko. Yɛmfa ntena se na yɛnkae Otwedeɛ mpo Nyankrompɔn ne dɔba a oyii ne maa yɛn so ɔmmɛwu nye me no mmienu nkwa no, ne wusɔre tumi no ɛne pɛ ɛwɔ mu ne yɛmfa sɛnsi yɛde bɛyɛ nsaweɛ, bɛyɛ adidie no, ɔnom ɛne anigye ntadehyɛ nko ara no, ɛyɛ ana ɛmmoa. Ɔde saa nsɛm to dwa wɔ aberɛ a na Sompa FM nsɛmtwerɛfoɔ ɛne no ɛdi nkɔmmɔ ɛde afa Easter ɛne Yesu wusɔre tumi no ahoɔden a ɛwɔ mu. Nyame de ama yɛn a yɛde kae Yesu a ɔbaa ɛbɛwui de gyee yɛn. Ɛnyɛ ɛnnɛ ɛna Yesu ɛrewu, but owu yɛakyɛ, it's over 2000 years. Na wei deɛ, yɛ a ne yɛde kae sɛ bere sei na Yesu wuiɛ. Na yɛkae saa no a, ne yɛbu yɛn ho sɛ ɛdeɛ bɛ ne yɛyɛ afa Yesu a owu maa yɛn ɛno ho. Response bɛyɛ na yɛde ɛma no. So yɛreflect ebu sɛ yɛn ho sɛ yɛtena ase ama no yie ansɛ yɛtena ase ɛma no yie. In the essence of Easter, ɛnyɛ aduane die, ɛnyɛ party toɔ, but it's a reflection of our life sɛ deɛ yɛde yɛn ho ama no ɛkɔ sɛn. Sɛ nkɔ yie a, na wabɔ mmɔden ara yɛ ho sɛ ɛfiri saa berɛ yi kɔ no, wobɛhwɛ yie atena ase yie ama Yesu. Abusuafoɔ, nti wei yɛ Very Reverend Samuel Agye Boafo, ɔno ɛna John Wesley Methodist asafo ɛwɔ Soame abɔnten soɔ ɔdaa no ɛna yɛte ne nkɛn. N'ano akyire ɛna yɛne Ghana ma adehyɛ binom nso so di nkɔmmɔ busa wɔnom sɛ Easter, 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 Easter yi, enti sɛ nnora Judas yɛ angye sika no a, ti nka ebe ne den nie kɛnɛ kora, nka yɛmmereki o, nka yɛte yɛnom yɛ morning show na ɔmo ebua no sɛ nie. Deɛ first ba yɛkaa na menhu na Easter yi deɛ, ɛne akyiriwia no bɛbɔɔ so no nti no, ama mu ayɛ den kakra. Nanso Onyame na ɔtumi ade nyinaa yɛ no, na menim sɛ Easter yi ato deɛ na yɛ ne yɛ mma ne yɛ abusua ne adɔfoɔ nyinaa, ɔman Ghana, yɛte nkwa mu deɛ a, menim sɛ Nyame bɛma yɛakɔ akɔ anim. Anyɛ saa deɛ, Easter yi deɛ ɛmu ɔde me kora mayɛ m'adwene sɛ kyena kɔ mensi adwuma. Sɛ Easter, Nyankopɔn ama ne wunu a ɔbɛwuyɛ ɛgyegye yɛn nkwa. Ɔbɛwu gye yɛn nkwa, nti no ɛno a Easter, yɛka sɛ Easter ɛyɛ Nyankopɔn ama ne wunu na ɔbɛwuyɛ gye yɛn nkwa no, nti ɛno a na ɛgya yɛ wu. Easter deɛ, sɛ ɛnya owura si ayɛ Yesu Kristo owusɔre nti, nyampa yɛbɛkɔ asɔre, yɛpɔn so a na agya yɛaba bɛyɛ adwuma. Mu wɔ den deɛ, ba still na yɛbɛyɛ dɛ yɛbɛdi. Ɛna ɔpɔn sɛ yɛsi mu ɔden nyinaa koraa so nkurɔfoɔ nso aforo kaa wɔn kɔ kwawu. Nti yɛ koraa yɛ ready yɛ nso so yɛboaboa yɛn ho ayɛ dɛ akɔ kwawu no bi. Nti Easter no deɛ afe deɛ yɛnya du a sɛ yɛ o sɛ nyɛ o yɛbɛdi. Nti no mpaeɛ deɛ yɛbɔ sɛ ɛɛ bere biara nkosi saa holiday wei na obiara ɛbɛnya ne ho. Ame yɛdi Easter yi kamakama ne yɛasa abɛhyia mu. Easter holiday yi deɛ, ɛyɛ anigyeɛ nko ara. Yɛkɔsie Yesu ne yɛyɛ Yesu ayie wie a, family no nyinaa rehyia, yɛatena ase, yɛapɛ biribi kakra de abɔ yɛn ano so, yɛagye yɛn ani ne yɛahwɛ kurom. Ɛsɛ deɛ holiday nko ara o, yɛkɔgye ahome na yɛde ahwɛ Yesu wu wu. Deɛ Vespa yɛ kaa na menhunu na Easter yi. Abusuafoɔ nti Yesu anya awuo yi deɛ yie ne yɛbɛyɛ yɛbɛyɛ soso ayɛ mɛka mma koraa yɛtena ase Monday no na si yɛbu ka no a ɛnyɛ adeɛ ɛka bɛba baabiaa na yɛ sɛ mfasoɔ aba yie soso deɛ yɛyɛ nya nya mfasoɔ o Asante amammerɛ mu no yɛnya yie nya mfasoɔ nti yɛma obi biara happy Easter wate monye mo ani a na mmom yɛ ana ɛna ama no ammoro so yɛtoa so yɛde mo kɔ Tema General Hospital na Tema General Hospital a yɛde mo korɔ no Yɛtetee sɛ n'ano benada no, ɛyɛ Tuesday no anwummerɛ, yɛse nkanea dundum wɔ Tema General Hospital hɔnom a, kyerɛ sɛ bɛyɛ dɔnhwere bɛyɛ mmienu ne ne mmiɛnsa so deɛ, na nkanea no mma. Ɛnam so ma ɔbaatan bi a yɛfrɛ no Rashida Abubakar Tete de ato dwa sɛ ne ba a na wanya 3 years akwadaa no ɛnam dumsɔ dumsɔ a ɛkɔɔ so anaasɛ ɛsiiɛ ɛwɔ Tema General Hospital a ɛwɔ Nkrapumpene mantam mu nti no, ne ba no wuu yayaaya ma bɛsi nnɛ ɔdwene ho a wɔnte aseɛ. Saa na dɔkta no baeɛ. Dɔkta no baeɛ. Yɛtenaa hɔ saa na dɔkta no baeɛ. Dɔkta no baeɛ na ɔkɔhwɛ akwadaa no. Nti ɔkɔhwɛ akwadaa no wieeɛ no, ɛna ɔfrɛɛ no ɛdan bi mu. Ɛna ɔkasakasa, ɔkasakasakasa. Ka na meka sɛ, maame, ka deɛ ɛkɔ so na me mensɔre. Ɛɛ akwadaa no sɛsi akwadaa no wawu. Ɛna mesi yoo, Nyame na ɛma, Nyame na ɛgye. Ɛna mesɔre yɛ, ɔsɛ ɔmo de akwadaa no bɛkɔ na ɔkyerɛ me sɛ ɔmo mfa no nkɔ. Ɔmo ngyae no wɔ hɔ no gye sɛ mefrɛ ɔmo papa. Nti mewɔ no mefrɛ abo papa. Mefrɛ abo papa wie pɛ na mefrɛ me kunu no. Nti ɛhɔ na Abo papa bae. Wo de wo tena hɔ. Ɛna abo papa bae. Nti abo papa bae no, ɛnkyɛe na me kunu bae. Ɛna me si yɛn kɔ. Ɛna me ne amo kɔe. Ɛna me kɔ kyerɛ amo akwadaa na amo gyina akwadaa so na me me pie yɛ. Nti me deɛ me hu yɛ no no. Biribiara si amo so. Labiya izo no kujo kan light off te gumbo kan haya din sintini te na bai da ka cire a ka ula a te hayo fo na te gumbo a te zero fo kula go ci sin to ne bai ha ni su ban cina isi a no ay ne ce gara kan wan cina haya din te zero kula go to la se she asin ba sala mo de so ne ha ne se Ɔsi the time na ɔsi the time na ɔwura mu akwadaa no sɛ ɔsi gi ma osu a mi ɛɛ TV kiti ketewa no ɔsi ɔyɛ light off mi pɛ ɛna ɔkɔɔyɛ ɔkɔɔyɛ na adeɛ no aba zero. Nti ɔka kyerɛɛ dɔkta sɛ, Hwɛ, ɔno wakɔ sukuu, ɔkɔ French sukuu, ɔno nso saa adeɛ no ɔnim. Ɛna ɔkyerɛ, Monhwɛ, adeɛ no aba zero. Ɔse nurse no, ɔmo tena hɔ na ɔmo sere no. Asɛ akwadaa bɛtumi, ma, patient bɛtumi akɔ mo hɔ, na ɔhu sɛ ɔmo ayɛ light off, na akwadaa no ho mi na ɛte. Na maame no ka kyerɛ mo sɛ, ɔse ɔnte kasa no nti ɔka, na ɔmo sere no. Na adeɛ no aba zero, na ɔka kyerɛ mo, na ɔmo nsa sere no. Na ɔsa sere no. Nti adeɛ no. Light off no yɛ akwadaa no pɛ ɛna adeɛ no ɛɛ TV no a ɛhwɛ akwadaa no ɛna ɛkateɛ nti ɔne maame no ka kyerɛ wɔn sɛ adeɛ no aba zero mo nhwɛ ɛna wɔn sere. Saa na doctor no baeɛ. Doctor no baeɛ. Abusuafoɔ nti wei ɛyɛ awerɛhosɛm wɔ siiɛ ɛna ɔbaatan Rashida na ɔkyerɛkyerɛ ne nsɛm mu ɛde ɛkyerɛ no dumsɔ dumsɔ a Yɛnam mu seesei no na nkanea kɔdumyɛ wɔ Tema General Hospital a ɔbaatan, ne ba 3 years, firi mu yayaya na na ɔrekyerɛkyerɛ ne nsɛm mu de akyerɛ no. Na yɛretoa so de mo akɔ nwomasua mu. Ɔpanin bi a ɔkyerɛ adeɛ wɔ Wesley College of Education, ɛyɛ Wesco ha yi, Ɔpanin Prosper Mensah na ɔde adesrɛ to amanfoɔ anim sɛ wɔne wɔn nsɛm wɔ bie no, titiriw yɛn nuanom na wɔn akɔ baabi adi didɛm no a Wɔresua adeɛ agye nteteɛ aba abɔnten aba abɛkyerɛ yɛn mma no adeɛ no, sɛ yɛn mmoa kakra a, yɛwɔ mmoa a, ɛyɛ a na yɛmfa nkɔ wɔn mu mmoa, na ɛyɛ a na asetena mu dene de ma wɔn mu paa. Ɔde saa nsɛm yi to dwa wɔ aberɛ a na ɛyɛ nkasaho dwumadie ne ekuo bi akɔ akɔ akɔsra wɔn mu, ɛna ɔde saa adesrɛ wei to amanfoɔ anim. Ɛdemande sɛ wobɛkɔ internet na wo nso akɔ seek information. Na wobɛyɛ wei a, gye sɛ woanya laptop anaa computer. Ɛno nso resource center hɔ no yɛnni bi. Nti ɛno nso ɛha adwene nti no, ɛno nso yɛ adesua a yɛdwene sɛ wobɛtumi aboa na yɛanya such computers. Sɛ desktop no koraa ɛyɛ fɛ sɛdeɛ ɛbɛboa na wɔbɛtumi asua typing, bɛtumi atype anaa akɔ internet because baako baako wɔ wɔn ara personal laptops a ɛboa wɔn. Ɛdemande sɛ wobɛkɔ internet na wo nso akɔ seek information. Na wobɛyɛ wei a, gye sɛ woanya laptop anaa computer. Ɛno nso resource center hɔ no yɛnni bi. Nti ɛno nso ɛha adwene nti no, ɛno nso yɛ adesua a yɛdwene sɛ wobɛtumi aboa na yɛanya such computers. Sɛ desktop no koraa ɛyɛ fɛ sɛdeɛ ɛbɛboa na wɔbɛtumi asua typing, bɛtumi atype anaa akɔ internet because baako baako wɔ wɔn ara personal laptops a ɛboa wɔn. Abusuafoɔ nti wei yɛ ɔpɛne Prosper Mensah wokɔ WESCO a ɛyɛ Wesley College of Education a wɔn Department of People Living with Disability ɛhɔnom na ɔdi ne paa kyerɛ adeɛ ɛboa ma adekyerɛ ne adesua tu mpɔn ɛna na ɔsrɛ no sɛ wɔn hia mmoa paa nti wɔn a wɔn nsɛm wɔ bie ne ba abɛdom wɔn mu anka ɛbɛboa wɔn mu. Yɛde kaseɛ no rekɔ akɔwie wɔ baabi ani anwea so bɛkɔɛ abatɔ mpɛsoa so. Na ɔpanin a ɔgyina de ama NDC amanyɔkuo no kyerɛ sɛ ɔman yi mu den a ayɛ nyinaa no yɛ nturumu nturumu a asɛ amanfoɔ bi yɛ ne sum ase de mmaa no de wɔn nsa hyɛhyɛ wɔn sum ase a kyɛ sɛ saa adeɛ wei yɛ kyɛ sɛ wodwene ho a wonte aseɛ sɛ bɛrima te hɔ nom ɔse ne yɔnko bɛrima no ɔpɛ no, ɔbaa te hɔ nom ɔse ne yɔnko baa ɛna ɔpɛ no. Wodwene ho a wonte aseɛ sɛ yɛda mu o sɛ ɛdeɛ na ɛba nipa so seesei a adesua mmorosoɔ no a na aba bɛwie saa. Ɛno na ɔpanin no kyerɛ sɛ saa nneɛma no nyinaa ka ho bi, nturumu nturumu ne saa nneɛma nneɛma no mpempenawadeɛ no ɛka ho bi na ama Ghana ayɛ dene saa no. Obiara a ɔbɛkɔ ne kotodwe anim no, ɔmmɔ mpaeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a saa akyiwadeɛ a ɛbɔ ɔman yi nni hene wɔ yɛn man mu ha. Ɛfiri sɛ yɛnim sɛ mmerɛ bi a atwam wɔ twerɛsɛm mu, ɔman bi yɛɛ saa adeɛ no ma Nyankopɔn abufuhyeɛ ka wɔn so. Menim sɛ ahokyerɛ ne nneɛma a ɛnkɔ yie nyinaa no, saa LGBTQ turumuturumu no a ebinom yɛ no wɔ sum ase no nyinaa ka ho na ama ahokyerɛ reba. Enti mɛsrɛ sɛ yɛmfa Easter yi nyɛ sober reflection na yɛnhu sɛ Kristo no a ɔbɛwu de gyee yɛn nkwa no, obi a ɔyɛ saa adeɛ no biara wɔ sum ase biara no, ɔnstande on saa Easter yi significance na ɔmfa nnyae. Mesrɛ Temamufoɔ nso sɛ baabi ani anwea so bɛkɔae. Obi wɔ hɔ a na ɔnkɔ aporɔw, but yɛ a yɛabɔ ntoa no na yɛahu sɛ yɛka akyi wɔ mpuntuo mu. Nti yɛbɛsrɛ sɛ Nyame ama yɛn akwanya sɛ 2024 yi 7 December yɛnkɔto aba na yɛnyi obi na ɔnkɔsi mansini ananmu wɔ mmarahyɛbadwam a, na ɛno deɛ mɛma wɔn nkae obiara sɛ Bright Asamoah Abrefo. Nipa a yɛde no kɔeɛ no wantumi anyɛ adwuma no. Seat yi bɔeɛ akyɛ, ɛno nti yɛ seat wei, promise bi da ho. Promise no ne sɛ, sɛ seat wei, temanmufoɔ boa na wɔde tumi no hyɛ me nsa a, John Dramani Mahama sɛ ɔbɛyɛ me minister. Abusuafoɔ nti wei yɛ ɛyɛ ɔpanin a wɔgyina de ama NDC amanyɔkuo no wɔ baabi ani anwea so bɛkɔ abatɔ mpasua so ɛwɔ Western North Region ɛna yɛtee ne nkɛn. Yɛmfa kaseɛ no nsi ne mmom mo adwenkyerɛ no mu nsusuiɛ kakra agya na ɛyɛ Easter yi mode aba wɔ Facebook no so yɛnkenkan ɛmfa ɛma mo. Bright Kata Enin wɔse bɔga nie. Eh good job paa yoo yate. Court ahenkan wo deɛ watɛnie deɛ mentumi nkenkan oo ɛna bros deɛ Bronsted Nanatofoɔ ei Jennifer Riles Cuisine wo din foforɔ no no yoo yate wɔ so wɔhwɛ yɛn ɛwɔ ɔde ne ho kɔ ada so ɛna ɛyɛ Ɔboase Kofi Boakye Ɔse Ghana yɛhia a visionary leader te sɛ Doctor Alhaji Mahmood Bawumia na ne nkyea nkɔma Ɔpɛni Kwabena Mpɔfo Appiah Virus a wɔyɛ MD ɛda State Housing Company ano ɛna ɛyɛ Jamia Patricia wɔse Aminu Tweneboa Annan ne Ophelia Jappong kyerɛ sɛ wɔn nyinaa ɛde ɛyɛ messages no bi ɛba yɛ abusuafoɔ. Yɛde mo resi ma bra bra ɛyi bra pike ano. Wo deɛ no yɛ bra pike ɔho. Wonyɛ bra ake. Yo, mate. Abusuafo, yɛmfa mu nsi na yɛnsɔre ɛma bra PK ɛne team no nsom na ɔmo ntoa so. Yɛsɛmofoɔ pɛne ɛne yɛwura Asante Yɛboa Benedict Akɔso Asomoa ɛna anɔpɛ wɔ kyinkyim fidie no ɛde ɛma mmeɛ Kelvin ɛne Azuka ne yɛkɔba simpiri mu kɔba gyesi simpiri mu nom ɛna ɛde ma ɛkɔ television no ɛso. Medin ɛde Nana yɛ aboa male bi abɔga. Abusuafoɔ, yɛmama afihyia pa na mmeranteɛ no mabaawa ɛwɔ Sompa FM newsroom ɛne Sompa TV newsroom soso no, ɛna yɛda wɔn aseɛ sɛ ɔmbɔ yɛn akyi dɔm. Yɛsɔre ama PK ɛne nnwom asom atoa so. Yɛdɔm ase. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves na ɛwɔ wo to ase no, ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ka wo sɛ dwee wo srɛ mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa.